Onua, mema wo akwaaba de wo ba Emergency Ghana TV so na papa bi reka n'asɛm wɔ ha. Ne nyinaa ne sɛ, ne papa sɛbi o, wafiri mu, wawu. Na ɔwuiɛ no, anuafoɔ hyiae sɛ anuafoɔ no nyinaa ba bɛsie wɔn papa no. Obiara nso ɔnni sika, obiara nsie ne papa. Na mmom no, ɔno nko ara na ɛsiee ne papa a ɛ ɛ ɛ biribiara kɔdaa adi. Na ɔwiee koraa mpo no, nsɛm a asɛ si wɔ akyire deɛ, ɔdɔfoɔ, ɛno deɛ mentumi nka gye sɛ neɛ ɔno ankasa bue n'ano ka. Ɛne aberante bi nso a wiase mu deɛ wokɔtɔ adeɛ na sɛ kyema so ba ho ɛyɛ paa. Wakɔ akɔtɔ asase almost ahe ahe million, eh, thousand ahe ahe million na ɔkɔ wie kyema nso a aba ho no nyɛ manso ketewa. Ɛno nso emu nsɛm ɛte sɛn? Yɛnkɔ nkɔtie ne ɛba nso a mɛsa akyerɛ m'adwene ɛwɔ akyire bi. Yɛnkɔhwɛ video no mmra. Ba no ara na papa no de firi mu. Papa de firi mu no, ɛbaa sɛ yɛbɛyɛ papa no ayie na yɛatɔ n'adaka no. Me nuanom a ɛka me ho nyinaa sɛ wɔn nni sika a yɛde bɛyɛ papa no ayie. Nti me, me nuanom yɛ 12, wɔwaree mmaa nnan na ɔne wɔn woeɛ. Nti nkwadaa no nyinaa sɛ wɔn nni sika. Me na mekɔpɛɛ bosea de yɛɛ papa no ayie tɔɔ Papa no yɛfrɛ ne sɛn? Kofi Badu. Agya Kofi Badu. Kofi Badu. Nti me na metɔɔ adaka de siee me papa yɛɛ no ayie. Nti kokoo no baeɛ no nso a, Yɛwiee yi bu akonta nyinaa, mebɔɔ ka 65 million a tete sika no. Wobɔɔ ka 65 million? Tete sika no. A wobɔ abusua no amaneɛ? Abusua no amaneɛ. Me nua no nyinaa. Wɔn bu ka no, wobɔɔ no amaneɛ? Ka bɔ no, wɔn nyinaa wɔ hɔ bi. Obiara sɛ ɔni sika a ɔde tua sika no. Okay, me ara mefaa ka no. Nti koko na ɛwɔ na abusuapɛ no yɛɛ sɛ nka me memfa na memfa nte me ka. Ɛna mese daabi. Papa no baeɛ, agyapadeɛ a ɔte bi yɛ ara ne kokoo no. Ɔno nso wɔ mma bebree a ɛnyɛ me nko ara na meyɛ ne ba. Nti me nko ara mentumi mfa kokoo no ma no nyɛ yie. Nti yɛnte kokoo no sɛ sika no bi ba na menya bi a mede akɔtua me ka. Afei kɔduu baabi ma yɛkyɛ afuo no ma nhwɛsoni no a ɔyɛ afuo no, menyaa kyɛfa. Yɛnyaa kyɛfa wie, me nua panin a ɔdii me papa adeɛ no baeɛ sɛ ɔno na adi me papa adeɛ nti me mentaa n'akyi. Ɔnni hɔ a ɔno na me na mewɔ hɔ. Ampa ɛfiri hɔ no, wagye afuo no de ama me nua mmaa mmienu a maame baako mma mmaa mmienu a yɛfrɛ no Odum ne Amakorama sɛ wɔn na ɛnte afuo no. Wɔate afuo no mfeɛ 3 ni. Sika ɛbaa mu no, papa no sɛ ɔreboa ano na ɔde asiesie me papa fie a owu gyaa hɔ no. Ɔde asi na me ne no nyɛ adwene firi sɛ owu gyaa hɔ no ɛka dam so a berɛ a ayie no mu no mede ka. Ɛtɔ so bio nso, nkwadaa no bi wɔ hɔ a wɔn nni adwuma yɛ, ebi nsua adwuma, ebi ntɔn ntɔn nneɛma. Nti no mehu sɛ nka sika a ɛba no deɛ yɛnhwɛ nsiesie fie ma nkwadaa no, ebi mfa bi nkɔ sukuu na ebi nso yɛmfa bi nto adwuma mu. Me bra panin ne ma ne ma anyɛ adwene nam saa nti ɛma metwe me ho efiri koko no ho sɛ saa deɛ a ɔno na ɛpɛ no abɛgye koko no afiri me nsam deɛ a deɛ ɔpɛ sɛ ɔde yɛ ɔmfa nyɛ. Ampa bahwɛ anim a mfeɛ 3 ni. Sika no ɛbɛpem saa bere wohunu sika no bi. Sika no ɔmo mu akonta biara nkyerɛ me kɔpem sɛ this year me bra no baeɛ a ɔne mmaa no bɛbu akonta no ɔne mmaa no atwa mo ho ako sika no ho ntɔkwa ama me bra nse sɛdeɛ koko no wɔtwe ne ho afiri ho nti wɔbɛsena akɔ na kura sɛ bɔɔ deɛ nti ɛfo no ɔmfa ho biom me nso papa no ɔnyɛ ɔno nko ara mmaa no nko ara na ɔwo wɔ mu ntumi nnyae ma mmaa basia no mfa koko no ɔmo nko ara mfa. Ɛno nti na mede asɛm no abɛdan mo, sɛ mommoa me, na me kyɛfa a ɛwɔ mu ne afoforɔ nso kyɛfa wɔ mu, obiara nsa nka ne deɛ. Wo brada no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Kofi Sarpong. Sesei hwan na ne ne wɔ problem no? Sesei me problem ne sɛ papa me bra panin no a mede anidie maa no agyapadeɛ no akɔdi ɔno bɛgye firi me nsam no ɔde akɔma me nua maa no but Wo nua akontabuo no maa no baako din de sɛn? Ama Korama na Odum. Okay. Nti wɔn na ɛsɛ wɔn ti afuo no a afei ɔbaeɛ akontaeɛ mu no nso wɔn ne no ako sika no ho ntɔkwa ama wɔn adidi me bra panin no atɛm. Nti me bra panin no de abufuo sɛ kokoo no sɛ ɔmfa ho biom. Sɛ ɔmfa ho deɛ a sɛ ɔde adwuma ama me nuanom no a sɛ wɔayɛ adwuma no akontabuo a anyɛ papa gye na ɛsɛ yɛgye na yɛpɛ nipa foforɔ anaasɛ sɛ kyɛ na ɛsɛ yɛkyɛ na obiara bɛnya nkyɛfa a ɛsɛ yɛkyɛ na obiara nya nkyɛfa. Nti wotumi ka sɛ ɔmfa ho na wagya kokoo no ama mmaa no afa aberɛ a papa no te aseɛ no na wɔn nnidi mma no bi nni. Okay. Nsuo kɔ ɔde bɛdwa koraa ho asɛm ɔden. Owui a moantumi ansie no anyɛ no ayie deɛ a, n'agyapadeɛ deɛ mentumi nnya mma mmaa no nko ara so ntumi mfa ma no ayɛ yie. Eh, papa no eh, koko kokofuo no ɛkɔ mfie sɛn ni mepakyɛw? Papa no wuiɛ mfie sɛn ni? Papa no wuiɛ mfie bɛyɛ 8 mu ni. 8 years ni. 8 years. God. Papa no wuiɛ 8 years ni no, w'anidie mu. Kokoo no nso so no, mode maa nhwɛsofoɔ anaasɛ mo ara na na moyɛ? Koko saa mmerɛ na wɔ yɛde ma obi a ɔyɛ ɔtwa koko no gui dua no foforɔ. Nti koko no bɛdi yɛn nsam a yɛkyɛɛ no deɛ bɛyɛ mfie 4 mu ni ɛna yɛkyɛɛ yɛne yɛne ayi no ntam. Mo ne nhwɛsoni no ntam. Na mepakyɛw, wo ne nhwɛsoni no ntam no, ɛɛ. Ɛɛ wakyɛ awie afa ne kyɛfa ma fa Yɛakyɛ ama ɔno afa ne Kookoo kyɛfa. no mate ne mprɛ sɛn? Ɛsɛ firi hɔ na ɔno ɛde ma nhwɛsoni first one ɛɛ sremni ɛyɛ nwurani bi. Nti ɔno ɔteɛ na mmaa no keka saa aberanteɛ no ho asɛm kyerɛ me bra a ɔkɔ sɛ aberanteɛ no sɔrɔ a ɔnhwɛ afuo no yie. Ɔsɔre a ɔkɔ galamsey hɔ ɛna ɔmo gye me bra no bɛgye afuo no firi anwurani no nsam de maa mmaa no. Nti bɛdi mmaa no nsam de ɛyi no 3 years ni. Ɛno sikasɛm na mpɛ sɛ ɔmbu ho akɔnta Ah, saa mmaa no deɛ na o brother no yɛgyina hɔ ne nsɛm no ɔne wo yɛ sikasɛm bi mpakyɛw. Ɔde ba mmaa no bɛsi nnɛ no me mene no nni Na bɛrima sikasɛm no na ɛwɔ biara. ne nsɛm no anaasɛ kookoo no ankasa sika wonyaa bi da? Menya tam a na ɛwɔ aberanteɛ no ɛnya nkyɛ afuo no ɔstartee sɛ ɔyi koko no mu no tani ɛnya ne ne nkyɛe tani mu na ɔse deɛ wanya no aba kakra wanya afiri soɔ no abusua no nso ɛnyi bi na obi mfa ntɔ yɛmfa ntɔ malt bi nom nti saa sika no na dii kan baeɛ a ɛnde ne ɛne ne nkyɛe nti hwɛ so no ndi baeɛ no yɛkyɛɛ na mekyɛ fa wɔ 6 million nti 6 million no a me ne me bra no kyɛ fa wɔ 6 million no me bra no agye sika no me bra me sister baako kɔyɛ operation na ɔde sika no ama no sɛ ɔmfa nkɔyɛ operation no nti ban saa sika no manya bi nti deɛ ɛtɔ so mmienu baa nam so ɛbɛsii me so no nso ɛyɛ 6.5 nam so mefa ɛde tee me ka cause me ne me bra kyɛ fa baako. Na wo ne wo brother ne w'abusuafoɔ no nkasaa da sɛ w'ankasa no kookoo no woayi wo ho afiri no? Deɛ nti a meyi meka sɛ meyi mfiri hɔ nhyehyɛɛ a berɛ a yɛkyɛ afuo no a me bra no bɛgye afuo de maa mmaa no me me susu a mede baa me bra maa mfa no nti nam sɛ saa deɛ a matwe me ho sɛ ɔmo sɛ ɔmo de kɔsi dan aboa abusua no deɛ a Mo ara momfa kokoo no na deɛ mopɛ sɛ mode yɛ no, metaa wɔn akyi. Seesei de kokoo no deɛ, matwe mo ho ama wɔn. Ɛnam deɛ na wɔpɛ sɛ wɔde yɛ a na me ne wɔn nyɛ adwene no nti, ɛna maa metwee me ho. Na wotwee wo ho no, bere bɛn na wosan reverse sɛ wosan abɔ awura mu ase Ɛno mu na sɛ adi wopɛ sika yi? adi 3 years a na me ne mo te a yɛka ho asɛm sɛ 3 years deɛ wɔkaa sɛ mode sika no bɛyɛ no, Mehuu sɛ wɔde yɛ 3 years ni no. Ɛna me mekyerɛ sɛ woka kyerɛɛ wɔn sɛ woatwe wo ho afiri kookoo sika no mu. Ɛbɛyɛ 3 years ni no. Ɛna wotwee wo ho no, tam bɛn na wo reverse yɛ san kɔɔ mu sɛ me nuanom metwee me ho, seesei masan aba mu, tam bɛn a na wode too wo nuanom anim? Me bra no baa hɔ na wɔbɛyɛɛ akonta no a akonta no ansi na manhunu sika a wɔbubuu ho akonta papa kyerɛ me bra no nti. Na ɛkɔyɛ ntɔkwa no, ɛfiri hɔ na maba hu sɛ, sɛ me bra no de foko no ama me nua ma na deɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo de sika no bɛyɛ fa nsi fie no, na wantumi ammu akonta pa ankyerɛ me bra no na tam di a, ɛnneɛ ɛsɛ me ba mu bi sɛ afuo no nyɛ mmaa no nko ara dea. Ɛnyɛ afuo no nyɛ mmaa no mmienu dea, ɛno nti memma kwan ma wɔn nso ntoa so nte kokoo no. Ɛɛ, ɛɛ, eti no, Na ɛno no a nti wokaa saa asɛm no, na woka kyerɛɛ wɔn sɛ womma wɔn mu wonkɔ mu bio mu no a woka kyerɛɛ wo brada no, ɛyɛ dɛn na nnora no na wo brada no nso san repeat saa adeɛ no sɛ wobɛka kyerɛɛ wɔn nti no wokaa sɛ kokoo no womma mu bio, amparampara woamma mu bio. And repetition a na ɔyɛ no nyinaa kyerɛ sɛ that time 3 years bi a mekaa saa asɛm no ana menkɔ kokoo no ho bio. Ɛna ɛyɛ dɛn na ade aba ha? Ɛno na mente aseɛ no. Kɔsi sɛ sika na fo na deɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo de bɛyɛ no pɛɛ sei sɛ mo ɛɛte koko de asi fie koko na mo te de asi fie no 3 years ni efie na mehu sɛ ɔmo si fie biara ɛna akontaeɛ sɛ ɔbɛbra no baeɛ ɔno ɔmo kɔyɛ nso a akontaeɛ no anyɛ papa ɛnti yɛnya ma mmaa no mmienu nko amfa afuo no anaa. Na me mekyerɛ wo sɛ deɛ deɛ meka wo nte ase. Ɔmo nso mi gyina sɛ. Wadi kan ne wɔn akasa sɛ you don't need anything again. Ɛna me mekyerɛ sɛ because of something anaasɛ because of deɛ ne wɔn yɛ nti no wode to wɔn anim sɛ wontumi wayi wo ho afiri mu. Aberɛ no a wode wo ho hyɛɛ mu no wofrɛɛ wo nua panyini no ɛbɔɔ no amaneɛ sɛ saa berɛ yi mesan de me ho abɛhyɛ mu. Ah, mefrɛ no sɛ ɔbaeɛ ɔno bɛyɛ akɔda sɛ ɔbɛdi n'atɛm nti sɛ afuo no ɔmpɛ biem ɔno deɛ ɔno nso ayi ne ho afiri mu nti ɔkɔ. Ɔhwɛfoɔ, aha yɛ Agyapa afutuo so. Yɛaba efie ha, yɛba bɛyɛ adwuma. Yɛbaeɛ yɛ bosome nnan mu ɛna yɛwɔ yi. Yɛse sɛ wokɔ fie biara mu a, ɛnyɛ tam no ara na woyɛ dɛn, woyɛ okay. Gye sɛ ɛduru berɛ bi, na ɛduru berɛ bi na woyɛ adwuma a, woyɛ w'adwuma ma Ghanafoɔ ne wiase wɔn hu sɛ adwuma no ɛkɔ yie anaa ɛnkɔ yie. Yɛda Otumfoɔ Nyankopɔn ase sɛ mo a motie yɛn na mohwɛ yɛn so no na mosan boa yɛn na motie yɛn nsɛm no, yɛda mo ase sɛ abere biara mofrɛ yɛn ne yɛ kasa. Saa berɛ yi yɛfrɛ Paapa no na yɛne no akasa, Kofi Sarpong. Ɛnora yɛne no kasae, ne Kofi Sarpong kyerɛ nsɛm mu kakra kyerɛ yɛn sɛ ɛɛ ne nua bɛrima a yɛfrɛ no Yaw Sarpong ɔtwee ne ho firi asɛm no mu. Afuo no ho. Afuo no mu sɛ afuo no wɔnka ho bio. Ti saa bere hello afaya o. Kofi sa. Hello. Ɔfa Kofi wo ho yɛ deɛ? Mpakyɛw ane. Biribiara bɔkɔɔ. Ɛnora da aha yɛ agyapa afutuo so. Ɛnora yɛfrɛ wo sɛ yɛne wo twetwe nkɔmmɔ na Nyankopɔn adaworoma nkɔmmɔdie no mu no yɛyɛ sɛ yɛbɛsan frɛ wo biem because ɛnora ne yɛbrɛ no ayɛ bi ama yɛn. Yɛda wo ase nso sɛ yɛsan to yɛn nsa frɛ wɔ no, wogye yɛ so kwampa so. Nyame nhyira wo ne obuo ne anidie a wode ama yɛn. Wo nua Yansapɔn aba ha abɛka nsɛm bebree afa wo papa agyapadeɛ no a wɔde gyaa mo no. Na wɔkyerɛ sɛ fɛs no Wo na na wobɛ starte yi a na yɛni da wo so. Na ɛduru baabi no, ɛkɔ mfie mmiɛnsa ni, wotwe wo ho firi mu. Na wɔkyerɛ sɛ asas kookoo no koraa na ɛbaeɛ no sika no yaw sɛ wo wonya wo so wonya bi da Kofi. Ah, mese tam a na yɛnkyɛeɛ no a ɛwɔ Fowura ne nsam, nhwɛsoni ne nsam no. Ɛna wonyaa bi. Ɛna menyaa bi. Na Kofi Sapɔn baeɛ deɛ. Yɛkyɛeɛ no a mfeɛ mmiɛnsa na wɔyɛ sɛ de si fie no deɛ. Wonyaa bi da. Wonyaa kaprɛ da. Yaw sɛ wate deɛ. Ne papa agyapadeɛ, firi sɛ ne papa wuiɛ a na ɛwɔ nhwɛsoni nsam deɛ, onyaa kakra tafree. Na ɛbɛdii wo ne wo nua maa nom nsam. Wo koraa deɛ wobɔ wuraa mu afe baako. Afe baako no akyi no, wode maa mmaa aberɛ a ɔno ɔyɛ barima a ɔkyerɛ sɛ ne papa Ɔno na na te ne papa nan so. Woanyɛ dɛn? Woanhu no. Aha, wɔse na ɔno na na te ne papa nan so. Woanhu no, wotwaa no bɔe. Efiri n'akyi de afuo no hyɛɛ ɛɛ odum ɛna afei ama korɔma nsam. Na ebedii wɔn nsam bɛpem sɛ nnɛ. Wɔn wɔkaa sɛ watwe ne ho afiri mu. Na wɔkaa sɛ ɔtwe ne ho afiri mu, seesei wasan abɛwura mu. Mfeɛ mmiɛnsa ni, ɔnhunu sika no. Nti wɔrebisa mo sɛ sika no ɛwɔ he? Mode akɔto bank a, wɔrebisa mo. Ɛno ne yɛse yɛpɛ wo nkyerɛmu. Ade meda mo ase nso ne nso awia yi. Yɛda wo ase. Ɛm sɛ deɛ wɔ sɛ deɛ deɛ wɔka no ɛfa baabi no yɛ yɛ ana mente n'ase papa. Ɔse agya no te ase no a na ɛwɔ nhwɛso ne agya no wuiɛ no a na ɛwɔ nhwɛso ne nsɛm no ɛna Onyaa bi diiɛ a yɛkyɛ a wɔkyɛ maa no bi odii bi mfeɛ sɛn? Afe baako. Afe baako. Nipa kyan. Na afe baako no nipa kyɛw odii bi no bisa no sɛ me no Me me fam deɛ no fɛn sɛn ɛkɔdii hwan hɔ. Ɔso ɔno ne fam deɛ ɛkɔdii hwan hɔ. Mepaakyɛw deɛ ɛdii ka baeɛ no me ne ne kyɛfa wɔn de brɛ na ɛkɔdii ne hɔ nti metie a mebusa no wɔn asɛm no yɛn nua baako yare yɛfrɛ no Amakorama ɔkɔyɛ operation nti musa wɔ sɛ ɔde sika no aboa Amakorama ama ɔde akɔ ne operation nti akyire ne deɛ ɛbɛka me ne me ne ne deɛ ɛbɛka me nsa sika wa no ɛna me nso mefa ɛbɛ me nso mefa saa sika no. Eti sika no wanya dodoɔ sɛn w'ani di? Bɛ 6 million. 6 million. Firi sɛ yɛ six. 6,000 anaa million? Six ɛtete sika yɛ. 6 million. Ah, 6 million. 6 million. God. Ah, 600 cedis. Okay, mepa kyɛw wo te ne kasa no. Mpatsɔ ano. Ah, nti mu ayɛ bɛɛ na ade ma. Mbɔ yɛ wɔ ha sɛ mmea mmea deɛ sɛ meka sɛ mewɔ hɔ ebi na yɛ na wɔn yi wɔn sika magye so kɔpem sɛ afuo no bɛdi yɛn nsam no me menni hɔ nti no wo na woyɛ 2IC ɛna medane afuo no fɛnsɛn ɛde ɛma wɔ ɛna wo ne wɔn fɛnsɛn ɛhyɛ adwuma no afei deɛ mma ho deɛ ɛyɛ wo sɛ woatwe wo ho afiri fɛnsɛn ɛyi afuo no ho na papa no ɛnyɛ wo papa no no nti no wo deɛ ɛfɛnsɛn yɛ papa kookoo sɛm no wo deɛ fɛnsɛn womfa ho nti wɔn papa kookoo sɛm deɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛba mu bi amsa ɛnyɛ wo papa no no sɛn mi wɔ wosi wo dan bi papa sika na me nana anaa fɛnsɛn mɛ mɛ hande sika no ɛɛ wosi wo dan bi bi kɔɛ na wapae nnua bi agu hɔ a nnua no fɛnsɛn ɛɛporɔ ɛso bɔ nom ne adeɛ na ayɛ den ama wo ɛma wo fɛnsɛn wobɛ wobɛ paa mi kyɛw ne mi kasa sɛ wopɛ sɛ wobɔ wo dan no so na wobɔ dan no so wie a saa ta na na papa no te ase wobɔ dan no so wie a wode papa no bɛkɔ akɔtena. wo fie hɔ ɛnom ne adeɛ. Me nso metumi hwɛ ma wo dan no fɛn sɛ ɛmbu. Nti sika bɛ 60 million ɛna medane maa wo a wode bɔɔ fɛn sɛ wo dan no so. Sɛ 60 Wode bɔɔ dan million. no so yɛ a saa tam na papa no te Mepakyɛw ase. wo maa ne sɛn? Mepakyɛw 60 million. Mepakyɛw ɔse 60 million. Mpakyɛw o, ɔyɛ Pentecost ni, mesrɛ no. Nyɛ sɛ yɛabɛduru a me mebu no, ɔyɛ me senior brother. Me mɛtena fidi kɛseɛ so metwa kontom. Ɔmaa wo sɛn? That time no, ɔmaa me sika 2500 ɛna mede tɔɔ nkyɛnse. Na ɛno nso ɛnyɛ kookoo sika. Asɛm no wo aba ha no, mepaakyɛw, me nua panin no ne yɛ agyapadeɛ na mebɛka ho kyerɛ. Ɛnɛ deɛ wode waba ha no yɛ kookoo sika a me papa awu agya hɔ na moate no mfeɛ mmiɛnsa na wo nso wode si fie na momfa nsi yɛ ho anibere a mede aba ha. But deɛ me nua panin na meyɛ agyapadeɛ bi na wɔ mmoa bi na ade boaa me a, ɛti wode ɛno maa me nso da kookoo no wo ne wo nua baa no ɛfa anaa? Sɛ saa deɛ a. Yahweh, woka sɛ papa no ɛnyɛ wo papa no no nti no, wotwe wo ho firi papa no agyapadeɛ no ho. Ɛna mekyerɛ frɛ sɛ agyapafoɔ sɛ, papa no anyɛ wo papa no, ɛna wo maame de ne sika de boa wo a wode bɔ wo dan so. Okay. Na kyerɛ sɛ saa sika no, mepakyɛ wɔ ɔfa kofi, na kyerɛ sɛ saa sika no yɛ kookoo sika no bi ɛna wokɔyi ɛbɛbɔɔ ne dan no so no. Ah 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 mpakyɛw ɛndeɛ ɛnyɛ kookoo sika. Okay. Ɛno deɛ nyame ne nokorɛ ni ɛno ɛnyɛ kookoo sika papa sika a na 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 ɛwɔ me nkyɛn. Okay. Saa tam na papa no korapɔ na ɔte ase. God eti saa sika no wode maa no anaasɛ wode ɛyi no waa na apɛ nkorɔfoɔ mu bɛbɔ ɔdan no so maa no. Dabi ɔno na fɛn sɛ metane sika no me me na mede sika no maa no me na mede sika no maa no. Wɔsi 25 million ɛna ade maa no. Ɛnyɛ nokorɛ 60 million ɛna mede maa no ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Maa papa wo te ha na wɔkasa. Yɛmpɛ sɛ ɔbɛfiri line no so na biribiara bɛba fie ha. Deɛ ɔka nyɛ nokwasɛm. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɔnka nokorɛ. Ɔnka nokorɛ. Ebi ebi na di ho adanse sɛ me de mɛgye atum sɛ ɔbɛm sika na sika no figure na ɔrebɔ no ɛna ɛnte saa. Ɔtɔ nnua. Ɔntɔ nnua me amepɛ nnua. Ɛna nkyɛnse no ɛ. Nkyɛnse na megye sika a How many ɔboa me. ɛyi box of. Abɛ saa mmerɛ six packets. Six packets. Yeah. Ɛna afei de ebiem. Ɛno nko ara na maa saa sika no na mede bi kɔtɔɔ saa nkyɛnse no. Na saa berɛ na one packet yɛ sɛn? Saa na ɛbɛyɛ 5 million. 5 million. Ɛna ɛyɛ wotɔɔ six packet. Yeah. Ti six packet no koraa yɛ sɛ ɛnyɛ 30 million. Five times six 30. Sɛ 30 million. Ɛno no wo di sika sɔɔ so anaasɛ ɔno ara ne sika no. Apart from that, sika ɔde di firi no. Ɔno ara ne sika no ɔde maa wɔ no na ade kɔtɔ yɛ anaasɛ den sika. Sika ɔde maa mi yɛ 25 million na bi sɔɔ so bi kɔtɔ five packet. Ɛgya yaw wɔte aseɛ. Apart from that, mi ni sika bi a wɔn. Ɛgya kofi sapɔn. Ana papa nso a mpɛ sɛ busa sɛ sɛ papa na na ɔde te afidie sɛ bisi ɛnyɛ papa no, ɛyɛ dɛn na ɔkɔ wuyɛ na ɛyie deɛ mede bosia ɔde hyɛ nsa maa mi yɛ yɛ a ɛna ɔde tu maa mi yɛ. Meba akyɛ meba. Wɔse ɔno na bɔ ayie no ho ka nyinaa moantua kaprɛ. Ah bere a nyɛ papa no nka owu yɛ no ɛdɛn na ɔhwɛ ma me Ɛda na meyɛ Kofi papa no adɛn ntira? Pastor wo se? Mepakyɛw deɛ wɔka no wɔse adɛn nti na sɛ wɔkaa sɛ papa no nyɛ ne papa a ɛɛ owu yɛ no ɛɛ wɔno na ɛbɔ ɔka no nyinaa wɔn ne ne mmienu. Ɛyi ɛyi no sika otua a wɔkye fi 6.5 deɛ aka biara wɔn bisa sɛ. Wɔse yɛ misa wo wo bɔ ɔka 6.5 pɛ deɛ aka nyina ɔno na ɛbɔɔ yɛ sɛ na nya ne papa. Papa no wu papa no papa no wuyɛ no ana. Ayi. Papa no wuyɛ kyerɛ yɛ ansa na ɔno koko yi asɛm yi ba yɛ na ɔno ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ papa no yɛ ne papa ti ne yɛ papa koko sɛm deɛ yɛ papa koko sɛm deɛ ɔno deɛ fɛ sɛ ɔnfa ho nti no obi anfa yɛ papa koko sɛm fɛ sɛ ɛmɛ ɛmɛ ha no. Ɛwurade. Ma mpɛ sɛ ɛbɛ bɔbere nti deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ sɛ mede ne kaka foforɔ biara koraa a ɛyɛ quite different, but deɛ mede bɛba ha ne deɛ kookoo dɛ papa kookoo ho asɛm na mede naba ha, ɛnyɛ sika foforɔ biara. Sɛ mede ne ka a, apart from kookoo ho asɛm no, wɔbɛda me ka na mentua me sika ma no. Nsɛm no so a yɛrebisa no, sɛ nyɛ wo na wode asɛm wei bɛbɔ wura mu a a yɛrebisa a, ɛna ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Sɛ asɛm nam asɛm bi so, dua bi si hɔ a, ɛnyɛ fiti yɛn na homa foro soro. Ɛyɛ nokorɛ. Sɛ wɔte mo asɛm no ase? Megye tom. Wote twi no? Ahaa. Eti no, ɛnam asɛm bi so na asɛm bi aba. Nyɛ sɛ ɔfiti yɛ hwenemhwenem na wasɔ ha fa na yɛnka asɛm saa. Ɛyɛ nokorɛ. Sɛ wɔte aseɛ? Yɛbie hɔ no firi hɔ ansa na yɛaba main story. Sɛ wɔte mo asɛm no ase? God. Nkura yɛ nwanwa ɛdi efie nkura mu ayi nyinaa na ɔsi papa si. Eti papa mepa kyɛw ma me nkasa koraa mpo a na me de mepa kyɛw. Seesei no, saa ne papa wuo asɛm no a na wɔne wo ka no, atwam. Wonim saa adeɛ? Saa mmerɛ no, na papa no nya awu awie ama wɔn abɔ ka no awie. Ɛhɔ akyire na wɔbɛka sɛ papa no nyɛ ne papa. Meboa? Good. Papa no nyɛ ne bɛba. Papa no nyɛ ne papa no a wɔne mo kaa saa asɛm no. Akyire yi na wode kookoofuo no hyɛɛ wɔn nsam no. Kookoofuo no a wode hyɛɛ wɔn nsam no, wode maa barima no. Ɛna barima no ne mmaa no na na ɛteɛ. Wɔn tee mfie sɛn ɛna ɔno ɔbɛkaa sɛ watwe ne ho? Kookoo no fɛ sɛ mede maa ɔne Bɛrima no ne mmaa no, me deɛ menni hɔ. Ɔno na menni hɔ a, ɔwɔ hɔ. Ɛna mede maa koko, ɛna mede koko no hyɛɛ ɔno ne bɛrima no ne mmaa no nsa. Ɛna me deɛ fɛ sɛ metu, ɛna me deɛ mekɔɔ baabi a fɛ sɛ me hɔ. Enti ɛduru sɛ ɔmo ɔmo kɔkɔte koko no, koko no abere na ɔmo kɔkɔte koko no. Ɛna ɔmo kɔbɔ no amaneɛ sɛ koko no abere o na bra, ɛdeɛ yɛyɛ akɔte koko no si. Hwan na ɛfrɛɛ wo kaeɛ? Kwadwo Manu na ɔfrɛ me ka kyerɛ me. Kwadwo Manu, saa berɛ no na Yaw Sapɔn wɔ he? Saa mmerɛ na Yaw Sapɔn wɔ he? Ɔhwɛfoɔ, saa berɛ yi, ɛɛ yɛpakyɛ mic no moma no nhyɛ baabi a ɛsɛ sɛ hyɛ ma yɛn na yɛnti asɛm no wan. Saa mmerɛ no na Yaw Sapɔn wɔ he? Mepakyɛw hwɛ ma me. Ɔhwɛfoɔ, asɛm ɛba a ɔho na ɛyɛ asase asɛm a n'asɛm ka no yɛ a na nyɛ sɛdeɛ yɛ a na ebinom ehu no sɛ gidigidi no yɛnyɛ no saa. Yɛpa mo akyɛw sɛ wowɔ fie na wotie yɛn a asɛm efiri ko na akɔ no. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ yɛbɛnya no na paapa yi ɛkwan a meba ansa. Okay, yɛmfa nkɔ ɔho. na nka yɛnkɔka ɛyi no, na nka yɛnyɛ dɛn yɛnhunu kwan a asɛm wei no yɛbɛfa so a yɛbɛka na biribiara awie pɛyɛ, na yɛnhunu ɛkwan a Paapa nso ɛbɛfa so na ɔbɛboa yɛn, na sɛ wotwee wo ho na wowieɛ no wosan bɛbɔ wura mu a, yɛnhunu aberɛ a wobɔ wura mu na time a sika no ɛkɔdii hɔ. Wate m'asɛm no ase? Kɔ sɛ deɛ aka ɛno no asɛm wo drafte na wayi no one two firi wei so na wakɔ wei so. Hmm, asɛm o. Awurade ɛna yɛ nsɛm o wɔn a yɛhuri ta hmm. saa berɛ yi sɛ yɛbɛnya papa no a yɛ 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 yɛwura hɔ nom wie a na agya yɛhunu baabi a yɛwie a yɛbɛhunu kwan a yɛbɛfa so ate na sɛ papa no bɛba so a agya kofi sapɔn sɛ nka wɔba a na wɔnya my dear no a anaa momfrɛ wo nua bɛrima no ma me mɛkyɛ tena se mebɛkyɛ ɛsɛ wei tatata yɛwie ne ntɛntɛm paa because interview dɔɔso ɛwɔ yɛn nkyɛn ha Nti saa berɛ yi, eh, producer a yɛnya bɛrima no ne yɛmusa no asɛm mmienu pɛ na yɛnsɔre w'ani deɛ mu. Yɛmusa bɛrima no asɛm mmienu pɛ na me papa nsɔre na yɛwie a mɛyɛ mɛyɛ ho adwuma nyinaa kama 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 na biribi ayɛ kama. Saa berɛ yi, yɛba na ɛnkyɛ koraa gan aba fie a, yɛwie nso a yɛbɛsan ahwɛ yɛ se. Ansa na yɛwie a, nsɛm no ɛdɔɔso paapaapaapaa. Eti nnɛ no, adagyeɛ nni po so. Paapa yi asɛm no, na ehia ti na ɛsan ma ne ba. Agya, w'ani die mu o. Nsɛm a wo nua bɛrima yi kan, me deɛ deɛ ɛyɛ m'aso mu naa ne sɛ kookoo no, ɛwɔ mu sɛ wo ne wo papa nom dea, na wokɔɔ ho no a wo ne wɔn mu yɛ no a wotwee wo ho no, ɔn sɛ hɔ meebɔ hɔ bɔ hɔ bɔ hɔ, wo sɛ meebɔ hɔ, wotwee wo ho no mfie sɛn ni? Mfie mmiɛnsa ni. Ɛna wotwee wo ho? Na metwee me ho. A wonni bie mu. Nti a mese metwee me ho ɛyɛ nhyehyɛ a me ne wɔn ka ɛne deɛ me nso madwen kyerɛ a. Na wo ne wɔn ka sɛ sika no wɔn nkyɛ no mu ni. Sika no daabi. Mese wɔn nso de kɔsi fie. God. Ɛna nso mahu sɛ papa de nananom ne wɔn mma bi nam fie a ɛnkɔ sukuu ne ayi. Ɛno na wɔn nso de si fie deɛ a ɛna mate mayi me ho asi nkyɛn nti wɔn hwɛ na wɔn mfa si fie no. Ɛna mahwɛ abɛsi saa mmerɛ yi. Oh. Efie no a wɔn nsi. Nti sɛ wɔn nsi deɛ a ɛna mahu sɛ wɔn adaadaa abusua no. God. Kɔn mo te abusua. Na sɛ no no yɛ nkyenyɛ ho. Ɔhene, hwɛ, abufuo wɔ ho, ɛduru baabi a abufuo wɔ hɔ, ɛduru baabi nso a abufuo no, kasa kyerɛ no. Kasa kyerɛ abufuo sɛ ha deɛ mɛmma. Sɛ na menya ho aboterɛ na bɛsi nnɛ a. Wahu sɛ wama nneɛma. nneɛma asɛe awie. Manya abotrɛ sɛ nka wosɛ mo Ɛna si fie meka deɛ. sɛ woama nneɛma asɛe awie sɛ saa berɛ no mu no ɛna ne mpanyimfoɔ paa wɔn mu sɛbi ebi wɔ hɔ a wɔn aso te ase, ebi wɔ hɔ nso asɛm bi wɔ hɔ a woka a ɛnam n'aso akyi ɛtena ase ɛna mototoo nneɛma yie a kebia nka wo nua maa no mo amfa sika no anwo atɔpere wo. Sese nka yɛpɛ wo nua maa no mo nɔmba nso no wokura wonim wo nua maa no mo nɔmba na obi agya baako ma deɛ na wo na ayɛ bɛrima wɔ mu anaa ne nam wo papa no ase ɛyɛ dɛn. Ne nyinaa gyina kokofuo kuro yi ara so. Hello. Aburowaga. Hello. Papa, mepakyɛw sɛ wate asɛm a ɛkɔ soɔ. Nti no, mesrɛ wo kookoo fuo no, sese sika no, wo sese no baabi a wowɔ no, wonnim hɔ baabiara. Sese wo nua maa no ka kyerɛ wo sɛ deɛ wɔn ate no, wɔn ate sei anaa wɔn ate sei. Sɛ ɛfɛ sɛn, mfeɛ mmiɛnsa nie ɛna ɛfɛ afuo no ɛbɛdii wɔn no ɛfɛ sɛ nsɛm me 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 nua mmaa ne Kwadwo Manu no ɛde Kwadwo Manu no no ɛne wɔn teɛ afe baako ɛna oyi ne ho ɛso firi mu sɛ ɔ ɔ ɔsrɛ ne a ɔno n'adwuma a ɔyɛ no. Na kyerɛ sɛ Kwadwo Manu no so ayi ne ho afiri mu. Oyi ne ho firi mu. Good. Kyerɛ sɛ nhwɛsoɔ no na ɔyɛ sɛ ɔntumi ɛnti nhwɛsoɔ no bio. Hello. Me tie ɔhene nkasa o. Ɔse ɔno nso afuo no ɔyɛ bi nti afuo no nhwɛsoɔ no ɔntumi ɛnti bio. Good. Ɛna meyɛ sɛ ɛndeɛ mɛpɛ nhwɛsoni na mede ama no ɛna ɛmaa ne sɛ ɔmbɛtumi ate. Saa berɛ no na wo nua bɛrima yi a ɛfrɛ no Yaw Sapɔn no watwe ne ho. Aha saa tam no watwe ne ho. Eti no mfie mmiɛnsa ni na watwe ne ho meboa. Na wɔkaa sɛ ɔsan bɛwura mu na wabɛdi kookoo sika no bie no, ɛno nso adi nna sɛn? Mepakyɛ wabɔ wo nuanom amaneɛ sɛ sesei no wobɛwura mu na sesei sika no wo ne wɔn asan akyɛ anaa? Panin no aba a ɔbɛka kyerɛ m sɛ ɔbaeɛ a ɔbɛbu akonta ɛbaa no mu akonta nkyerɛ no wɔn adidi n'atɛm nti ɔno deɛ ɔmfa koko no bio ɛnam sɛ saa deɛ a mentumi mma wo nya kokoofo no ɛmfa ma me nua ma no kɔsɛ ne papa no ɛma ne ɔm mmienu nti saa deɛ a mɛtu ho anammɔn nti memɛ frɛ sɛ nkɔ mbra na yɛkura so ayɛ mfie yɛn nyinaa nkɔ hyia ne yɛnka ho asɛm. Na edi dabɛn dabɛn edi nna sɛn na ɔka nsa na sɛ wosɔrɔ wate wo ho dadadadada ɛna 2 weeks nie ɛna 2 weeks. Wɔbaayɛ ɔbɛyi akonta no akyi no mahu sɛ ɔno sɛ ɔgya akɔ afuo no ɔma akonta pa biara wahunu akonta pa nti saa deɛ ɔno wɔporɔporɔ nsa ɔso ɛretwe ne ho afi kokoo no ho nti ɔnka kokoo no asɛm. Eti wo wotwe wo ho mfie mmiɛnsa ni no afei na apɛ sɛ wobɛwura mu. Mahu sɛ deɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo de yɛ no sɛ ɔmo de yɛ anka me kora menka ho asɛm bi. Na yɛ sɛ wo waba mu sɛsie yɛ sika yi nso ɔmo akyɛ awie yi ɛsɛ yɛka ne sɛn ɛno na medwene ho. Ɛno na sɛ ɔmo akyɛ awie deɛ afuo no ɛsɛ sɛ ɔmo de to hɔ anaasɛ sɛ ɛsɛ ɛkyɛ a yɛkɔkyɛ na obi anya nkyɛfa fi sɛ sɛ deɛ paa ne yɛnyɛ ma wo. Deɛ mpɛ sɛ woyɛ ne sɛ afuo no deɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo de fuo no sika yɛ no na ahunu sɛ ɔmo atumi de ayɛ ɔmo adi sika no nti ɔmo adi sika no deɛ a papa no ma no nyɛ ɔmo nkoa nti papa wate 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 deɛ waka no mfiri ɔmo nsam na nipa foforɔ na ɛde bɛma no. Sese wɔse sese deɛ mo adi no wɔn ni nkɔ na sese no afuo no mo nkyɛ na ɔmo nfa ne deɛ ma no sese deɛ wasan aba back. Maame meda ase mepakyɛw me deɛ mama ɔno yɛ ano anya ne ho nteaseɛ sɛ saa afuo no a ɛwɔ ɛfɛ sɛ akwankye hɔ no deɛ ɛnyɛ adeɛ ɛnyɛ adeɛ a me me deɛ bɛba mu bibie mate me ho afiri ho nti sɛ sɛ afuo no sɛ sɛ ɔpɛ deɛ a sese sɛ ɔba ka sɛ ɔpɛ deɛ a ɔno ɔne ɔmo nkɔkyɛ ɛma mmaa mmiɛnsa ma na ɔka ho bi nti na ɔmo nkyɛ nti me na meka ho ma yɛyɛ mmaa nan ma me mmaa nan ma no me a meyɛ panin no mayi me ho afiri mu nti na ɔmo nti ɔmo nkɔkyɛ. Eti mepakyɛw w'ani die mu wobɛgyina afidi kɛseɛ yi so na waka akyerɛ wo nua maa nom ama yɛn sɛ yaw asɛm a mepakyɛw wɔ w'ani die mu yaw asɛm a ɔde aba abɛto wiase nyinaa anim ni sɛ ɔno ara na ɛkɔɔyɛ wasan baeɛ ne papa no no ne si mogya afuo no no eti woka akyerɛ maa no ama yɛn. Yɛsrɛ wo wɔ ne deɛ mu sɛ seesei n'afuo no wɔn mmɔ yɛn ho mmɔden na wɔn nkyɛ na wɔn mfa yaw nka ho. Wobɛyɛ ama yɛn wɔ ne deɛ mu. Maame, aane, mɛyɛ mama. Ɛ, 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 ɛm sɛ mokasa a, na moka mmaa, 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 mmaa. Afuo no, ɛnyɛ mma, mmaa no tiri nhwɛsoɔ o. Okay, okay. Kwadwo Manu no, Kwadwo Manu no na ɔno, ɔ, ɔ, ɛbɛn sɛ ɔhwɛ kari, ɔne wɔn kari, na wayi wɔn nhwɛsodeɛ de ama wɔn o. Okay. Kwadwo Manu no wɔ hɔ. Nti kɔkɔɔ no, ɛnyɛ sɛ. Ɛwɔ mmaa no sɛ ɛma no na afa koko no. Yɛate aseɛ. Ɛma no ɛte koko no hwɛ soɔ. Yɛate aseɛ. Yɛate aseɛ. Eti mesrɛ wo ada. Mesrɛ wo ada. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, ka akyire. Ɔhene, piesie, deɛ yɛde soma wo ne sɛ ne wo nua mmarima ne mmaa no nyinaa nkasa sɛ ɛɛ Kofi Yaw Sapɔn sɛ wafiri mu, seesei waba mu. Seesei afuo no so wɔn mu bɛkyɛ a wɔn ntena ase na wɔn mu nkyɛ. Wo ne me dwene ho sɛ sɛn? Ɛno deɛ menni ho asɛm bi. Menni ho asɛm bi. Ɛm sɛ kuro no so mpanimfoɔ wɔ hɔ. Ɛna kuro no so koraa no fɛn sɛ ɔhene no a ɔwɔ hɔ koraa so yɛ wɔn nyinaa fɛn sɛ abusuafoɔ. Nti wei mɛkyerɛ sɛ wɔn bɛkɔ akɔka no fɛn sɛ abusuasɛm. Ah, yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ ɛhɔ na ebetwa aduru. Hello. Yeah, mate deɛ woka no ase. Me mekyerɛ sɛ yɛbɛyɛ ɛhɔ na ɛbɛkɔ akɔtwa aduru. Ah, mɛsrɛ sɛ wɔn bɛkɔ akɔka no abusuasɛm na wɔn ahwɛ na ɛfo no ɛfo na wɔn akyɛ na wɔn akyɛ na obiara ɛnya ne deɛ. Nsa aka ne deɛ. God. Mmea bɔ deɛ ɛfo no deɛ. Me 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 ma matwe me ho afiri. Aha nti duru hɔ a yɛbɛfrɛ wo na wo nso no wode w'adwenkyerɛ aba bi a ne yɛbɛkɔ kuro no so na yɛafrɛ wo na waboa yɛ sɛ seesei wonka ho bio mu nti wɔn mu nkyɛ sɛ ɛbɛyɛ a de asomdwie bɛba. Ah, menni ho asɛm biara. Mpakyɛ, let me clarify this. Mpakyɛ, na yaw ɛkasa no. Me mesrɛ mo a wei deɛ yɛfrɛ sɛ mesrɛ mo a moma menka. Ɔse me me se wuiɛ no me a meyɛ panini no me me papa panyin mu te sɛ me a me me se wuiɛ no me bɔ me se ayie ho ka sɛ ɔse sɛ sɛ 3 million sɛ sɛn. 6 million. Ɛna ɛna ɔmo busa. 6 million papa tena se papa tena se tena se mepa kyɛw kasa. Mo busa no. Me si wuiɛ no na mekuta cars mmiɛnsa. Ɔno ara sa metɔn me car baako ɛna mede bɛboa fɛnsɛn ɛyɛ fɛnsɛn me papa yie efisɛ baabi a mewɔ no ɛdɔm fɛnsɛn ɛfiri hɔ bae eti na ɛnyɛ adeɛ a na mɛtumi a rely on abusua aduane eti me a metɔn me taxi baako ama fɛnsɛn me si wuiɛ no me a metɔn me taxi baako ɛna mede bɛyɛ me papa fɛnsɛn ɛyie. Okay, yɛate wo so wo deɛ ase why ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ hwee. Ɔno aka ɔhene piesie tie me tie me. Ɔno aka no afidi kɛseɛ so. Eti meba wowɔ right sɛ ɛyɛ sɛ woyi w'ano wɔ afidi kɛseɛ so. You have a right. Radio so kasa no ɛkɔ aburokyire ɛkɔ baabiara. Eti nipa bi ka w'asɛm bi na wonte aseɛ a you have a right sɛ wo bɛyi w'ano. Eti no wo nso wo deɛ no yɛate aseɛ sɛ wo papa wuiɛ no wo tɔne wo taxi de boae. Nyankopɔn ɔnhyira wo. Yɛ Nyankopɔn nhyira wo paa. Nyankopɔn ɔnyɛ wo kɛseɛ. Yɛda ase. Yɛda ase paa. Nyame nhyira wo. Ɛduru hɔ no yɛfrɛ wo a yɛnim sɛ yɛn nsa ɛbɛka wo. God. Papa. Ɔdɔ ewu. Sese no asɛm no yɛ ana ne ka no ɛka na o. Ɛyɛ mpanyini asɛm. Eti no asɛm sɛ ɔka asɛm to obi so wɔ afidie so wo nua panyini na wɔfiri sɛ wɔnte ne ho ase a yɛnsɔre nkɔ sɛ wate m'asɛm no ase sɛ wo ne me yɛ adwene yes nipa no ɛsɛ ɔno so wɔ tumi ɛsɛ Ghana ka me ma menka bi ama mamuo yɛne obiara di asɛm mo a mokasa yi menim wo da ɛna yɛnnim deɛ ɔwɔ hɔ no da eti mesrɛ mo ada moma yɛnkɔ ne saa na biribiara nyɛ kama anyɛ nipa baakofoɔ nko nipa mmienu na ɛnya asɛm eti no yɛka yɛka both yes mepa kyɛw papa kɔtwɛn yɛn kɔtwɛn yɛn meba sisi a wae yɛba sisi a fɛ akyirɛ hɔ pɛɛ gyina hɔ na aha bra na foforɔ mmra. Ɔhwɛfoɔ saa berɛ yɛkɔ yɛn anim a yɛnkyɛ koraa gan aba. Mepakyɛ wo din? Wakyɛ Kofi Usu. Okay. Hmm, Kofi Usu. Ɛgya Kofi. Ma. Na wofiri he na ɛbaayɛ? Wakyɛ Ahenama Kɔkɔben. Oh, yɛ kuma se yɛ ya. Wakyɛ ahe. Ɛgya Kofi na hwan na ɛtetee wei paapa? Hmm. Wakyɛ eh, metɔ asase half plot. Uh-huh. Ɛfiri maame bi a yɛfrɛ no Akos. Akɔhyia hɔ. Mm. Na mewɔ hɔ a meyɛ so adwuma mm. ana papa bi ba yɛfrɛ no Kyei. Mm. Ana ɔse menyae adwuma no a meyɛ no na ɛyɛ korɔnɔdeɛ. Yɛfrɛ no sɛ papa no? Kyei. Agya Kyei ɔn. Papa Kyei. Yɛnkɔ. Nti na sɛ sɛ asɛ menhu nea menyɛ. Yeah. Hmm. Nti maame no nso mefrɛ no ɛsɛ sei na asie ana ɔyɛɛ sɛ okay um, asɛ wɔnhu nea ɔnka ana mede maa kyei no sɛ ɔne no nyɛ dɛn ɛnkasa nti kyei no na ɛka kyerɛ no sɛ Okyei no nso ka kyerɛ sɛ ɛyɛ korɔ no ɔdeɛ. Ana ɔsɛ wɔtɔɔ no ahemfie. Hwan na ɛsɛ ɔtɔɔ no ahemfie? Maame Akoosu no. God. Ɔtɔɔ no wɔ ahemfie. Mm. Nti maame no na ɛkaa sɛ ɛna maame no ɛsa ne me kasa sɛ wo deɛ memmra fie. God. Nti me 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 kɔ kyɛ sɛ papa no deɛ ɔkaa sɛ yɛnka nua no koraa engum. Yeah. Me ne yɛgyaa no hɔ saa na yɛbaeɛ yɛbaa fie. Maame no nso nhunu asɛm papa biara. Ɔka kyerɛ wɔ. Ɔka kyerɛ meɛ. Wotɔɔ yɛn fie sɛ nie. Pakyɛ one year nie. Afe baako paa. Ah. Pakyɛ ɔmaa wo krataa. Krataa mebɔ no bɔ no bɔ no ɛma ɛno ho akyire no koraa no wasan abɛgye me sika sɛ wɔde yɛ krataa ama me. Pakyɛ ɔtɔn asase no sɛn na ɛmaa wo? Pakyɛ ɛyɛ 125 million sɛ tete sika no. 125 million. Yeah. Na kɛ sɛ 12,500. Pakyɛ. Anaa mɛte. Pakyɛ. God 12,500. Pakyɛ. Ɛna wotɔɔ yɛ. Pakyɛ. Oyi ma wo receipt. Te sɛ Dabi dabi tie me tie me. Ka akyire ɔma wo receipt. Pakyɛ dabi. Ɔma wo pipa. Pakyɛ dabi. Adɛn nti na ɛsɛ otua saa sika no? Deɛ kɔ maame maame na ɔdii m'anim ɛmaa me hunu no no yɛfrɛ yɛfrɛ no maame Teresa. Ha wɔne ne kunu ne kunu koraa yɛ sɔfo na wɔn tena ase na ɔsɛ o oh, wei deɛ wɔmfeeli me ha ɔbɛ ɔbɛma me the right. Hwɛ o tie me o ɛnyɛ wɔmfeeli w'asɛm ne saa bere me ne wo ka yi o deɛ me ne wo ka sisi a ne sɛ asɛ man na woahunu sɛ yɛtɔ asase ɛyɛ sɛ wate aseɛ meka akyire no Wahunu sɛ yɛtɔ asase na wakɔ na sɛbeɛ mmaa mmienu ne watena aseɛ. Ɛnyɛ wɔn mu wɔn ne watena ase n'asɛm. Ɛnde awiase woyira kwae a obi na ɛkyerɛ kwae. Meboa. But the main problem ne sɛ wokɔ akɔtɔ asase. Asase deɛ na ɛsɛ sɛ wodi ka hwɛ nsa na wakɔtɔ. Me me problem no no. Ma meda ase. Ka kyerɛ me tie o. Meda ase. Na me asa asase deɛ na mentɔ obi da. Yeah. Aha, mentɔ obi da. Na wo ne obiara nwene ho. Ɛna meka sɛ me ne asɛ ɛm ɛhɔ no a mewɔ no kɔkɔben hɔ a mewɔ no menhyɛ da ni busuani biara wɔ hɔ. But I think sɛ ɛɛ wotaa te Ɛɛ nti na yɛaba ama ɛɛ dɔm a nnipa no bi a nneɛma bi wɔ hɔ a wɔn nim. Nnipa bebrebe nim saa adeɛ no. Eti na yɛaba ama mo no. Yɛsrɛ wo, woyɛ aberanteɛ, woasi so, woatumi aboaboa sika ano. Mesrɛ wo, mma ahenkwaa bi anaa odukuro bi anaa ɔhene bi anaa ɔdehyeɛ bi ɛ ɛ ɛ ntwa ɛ nyɛ wo anyɛdoa ma wo tiri nte. Obi a ɔbɛka sɛ ɔde asase ma wo biara no, hwɛ sɛ ne nkrataa yɛ kama ansa na ade sika ama no. Moyɛ ne sei, wɔde ma wo a, na nso wagye, wɔde ma wo, na nso wagye. Wo wode ma no na wogye biribi afiri ne nsam. Ɛmfa adeɛ mma obi a berɛ a sɛ fie na wotɔ a nkrataa no nyɛ correct. Wopɛ a wobɛka akyerɛ no sɛ ɔnyɛ photocopy ma wo. Kɔhwehwɛ mu ansa. Wohwehwɛ mu wie a na wayɛ dɛn? Na wɔde abrɛ no sɛ nneɛma no mahwehwɛ mu biribiara yɛ kama. Ɔhene, woara na wayɛ ama wo maame no akyi wadi o. Akyire koraa no wɔyɛ sɛ wɔyɛ ɛyi ɛfɛn sɛ paper no deɛ wɔyɛ ama me. Frɛ maame no ma me. Ɛsaa gye me another sika. Ɔgye wo sika sɛ Na ɔmfa obi obi biribi ka ama kyerɛ wo. me sɛ obi ka kyerɛ me sɛ wo deɛ ɛɛm sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ma paper no ma me a memfa ma na deɛ kɛseɛ no koraa matua. Ɛno so wotuaa sɛn? Mpakyɛ ɛno ɔbɔ 8 million. Ɔdi kan bɔ 10 million na mekaa sɛ ɔmo nte me so ɔne ne wɔfa. Nti mekaa sɛ ɔmo nte me so no ana ɔsɛ 8 million. Ana saa tɛm memaa no 6 million na mekaa sɛ ɔde ba a na mede deɛ aka no ayɛ dɛ. Maame no yɛfrɛ ne sɛn? Mpakyɛ Akos. Akɔsoadeɛ yi. Mpakyɛ deɛ menim ne Akos no. Ɔfa ɛɛ mo mo nti ne yɛn yɛ baayɛ o. Wɔn a wɔn nnim no nti ɛna agyapa afutuo yaba. Pɛ nipa no full name ɔde ma wɔ no wagye krataa wagye biribiara na biribiara ayɛ kama kama ɛntena se ɛma obi ɛnte wo ti. Mm. Kɔso wonim ne din koraa nipa ɔde asase ama wagye wo sika wonim baabi a ɔte. Mpatsɔ ɔno ɔte ɛyi ɛɛm Bofod. Hello maame ɛte sɛn. Nyame adom. Akosua. Hey. Maa Akosua. Magye so mpakyɛ hwan ya? Ah, aberewa guy o. Agyapa TV o. Aha. Wei deɛ w'ani die mu anɔp awia yi fa kyɛ me wate. Aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Kofi Owusu. Aba abɛtɔ half plot wɔ wo nkyɛn. Na ne nsɛm mu no kyerɛ sɛ woamma ne krataa biara. Adwuma no so a wɔyɛ no agya kyei abɛstɔpo no. Wosan bɛgye sika wɔ ne nkyɛn sɛ wokɔyɛ nkrataa. Seesei yɛreyɛ ne dɛn? Prɔt no woamma ne krataa. Wosan bɛgye sika sɛ wokɔyɛ krataa. Yɛaba abɛstɔpo adwuma no. Da bɛn na ne nsa bɛka n'asase anaa ne sika? Sɛ ɔno ara na ɔnni aboterɛ. Ɛde aboterɛ. Ɔde na me no menyɛ obi a sɛbisɛbi meyɛ nipa bɔne ni. Ɛna ɛnɛ nso so menim sɛ sɛdeɛ wiase tete sika ho ayɛ dɛ ɛyɛ den. Me mɛka no sɛ mede ama no. So ahu na ɛyɛ ka ne sɛ ɛyɛ ɛɛ me nso so mekɔtɔ yɛ dɛ efiri baabi ɛɛ yɛka ne sɛ ahemfiefoɔ bi na edi agyina mu fɔɔ prɔt matɔ afi aka me kora ayi metɔ yɛ bɛyɛ 3 years yɛ kɔ 4 years me kora na ɔma me kora tɛnti ɛno nko ara ne daa manya krataa no bi na ɔni aboterɛ. Maka akyerɛ no sɛ wɔn yɛ wɔn se ɛɛ ɛkwan afa mu nti baabi a nka meyi maa no no wosia bi a ɛbɛduru mmerɛ bi no ɛɛ yɛbɛka sɛ yɛbɛbu agu ɛna ma masan akyerɛw baabi foforɔ maka akyerɛ sɛ nya aboterɛ so ahu. Sister Akos, Sister Akos. Me nua, me nua na awɔ hene sisi yɛ. Akɔhyia. Me wɔ ayi ɛfɛn sɛ sɔkɔban. Akɔhyia wɔ sɔkɔban. Aberanteɛ ni so wɔ bisa w'asɛm bi wae. Mpakyɛ ɔsɛ. Aberanteɛ ni bisa w'asɛm bi kofi bisa w'asɛm. Yɛnkɔ. Ne nyinaa nso ano sɛ wɔne ne wɔfa ɛna ɛbɔɔ mu sɛ wɔn ba ɛyɛ fɛn sɛ wɔn ɛsa akɔkyerɛ mu asase foforɔ na yɛfrɛ no sɛ asase no a ne wɔfa no kyerɛɛ me no baabi a ɔkyerɛɛ me no sɛ ɛnyɛ ɛ ɛ ɛ ɔ ɔ ɔ akɔhyia paapa gyae paapa gyae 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 na abɛdi ne yɛ taam kɛkɛ mebakyɛ wɔse wo ne wo wɔfa bɔɔ mu kɔkyerɛ no asase foforɔ na baabi a mokɔkyerɛ no asase no nyɛ papa ɛnyɛ wo koraa na papa no kɔdɔɛ mebakyɛ akɔhyia mebakyɛ ɛnyɛ ntɔ ɛnyɛ ntua asa abɛgye me sika mebakyɛ ɛnyɛ ntɔ ɛnyɛ ntua woamma ne nkrataa Woamma no nkrataa. Deɛ yɛnim ne sɛ woma obi asase a, nkrataa nyinaa ka ho. Woasan bɛgye ne sika a wode yɛ nkrataa, ɛno adi sɛn? Ɛno kora de mfa sɛ 1, 2 weeks ni. Akɔhyia, seesei no, sika no, yɛba abɛgye anaa yɛnyɛ dɛn? Mebisa o. Sɛ menkaa sɛ asase no, memfa mma no. Oh, dabi, dabi, dabi. Deɛ wo ne ne yɛ no, krataa biara ni so. Woagye ne sika kɛkɛ na ade yɛ business. Asase a wode ama wɔ bi a nkrataa nna soɔ. Wontumi nka nkyerɛ yɛ sɛ wonkaa sɛ womfa asase ma no. Yɛpa kyerɛ wɔ ne deɛ mu. Yɛpa kyɛw, ah, Sister Akons, Ghana ha yɛnyɛ ne saa. Yɛntra ne saa. Sɛ wobɛtumi, obiara bɛtumi de n'ani akɔkyerɛ asase na ɔmma ne nkrataa. Wɔsi wɔsi wɔanya ne wɔanya ntoboaseɛ. Deɛ bɛyɛ ntoboaseɛ? Sɛ sika dada hɔ no sɛ ɔde yɛ adwuma. Yɛpa kyɛw, ɛhene fa ne yɛbɛba abɛhu wɔ ne yɛatena ase anaa bɛba ha ne yɛatra ase ne yɛanom asomdwoeɛ abua na yɛahunu sɛ wokɔte foforɔ ama no anaa nso sɛ deɛ na ɛkɔ w'ani deɛ mu. Ayi yɛka ne sɛ me deɛ mesɔre na meka sɛ menni pro baabi a yɛka ne sɛ baabi a mewɔ no me me mewɔ baabi sisi a nti yɛ nyamboa yɛfrɛ ne sɛ wɔkyena. Ɔkyena yɛbɛhu wɔ yi wobɛba yɛ ha anaa yɛyɛ ntoa wo. Wɔkyena anaasɛ yɛfrɛ ne sɛ Monday. Monday na maba. Wobɛba agya paa. Ah, ma ba sɛ me me ni problem deɛ. God, eti bra na yɛmfrɛ aberanteɛ no so na ɔmmra. Adwoada no yɛn nyinaa yɛntena ase na yɛnom asomdwoeɛ mu ɛɛ ɛɛ kuruwa no wate. Yɛn nyinaa yɛyɛ yɛyɛ Ghanafoɔ. Oh. Obi ho nkɔhyɛm ɛma obi ho ntɔ no. Dabi, aberanteɛ no etetee. Te sɛ wɔanya asase no ama no a, onya ne sika a wɔde bi bɛsɔ so na ɔno nso de akɔ n'anim. Wɔyɛ young. Meda ase paa nti Dwoada yɛbɛhwɛ w'anim. Yɛda ase ɔhwɛfoɔ saa na agyapa yɛyɛ yɛ nnwuma. Ɔse wɔbɛba Dwoada. Sɛ Dwoada wɔama a ɔfa kɔpɛ baabi a wɔwɔ. Kɔpɛ baabi a wɔwɔ na yɛnye wo sika ma wo. Deɛ kɔn sɛ. Ɔno no baabi yɛfrɛ sɛ ayi ayi anyinam na menim ne ba fie. Wo deɛ nka no wɔ ha nka no wɔ ha yɛsrɛ wo yɛpɔne a yɛbɛdi nkɔmmɔ wate nti nya aboterɛ ma yɛn taa mo twukuu yɛbɛgye wo sika ama wo eti wo a wohwɛ me wɔ fie mesrɛ mo mfa no nkɔpɛ baabi ntena ntwɛn me mebɛkyɛ wo a wowɔ wɔ fie eti na abere bi a yɛka no sɛ nkɔto wo wo ntwere baabi woba ha yɛnye sika Yɛnye sempoa ne yɛagye taku. Enti yɛbɛsrɛ wo sɛ bra na yɛmmoa wo, yɛnye w'agyapadeɛ mma wo na biribiara nkɔ kamakama. Afɔkɔɔ so deɛ wode baeɛ no. Na yɛn wɔfa Kofi Sarpong atumi abu asɛm yie sɛ ɔno ne deɛ Asase anaa kookoosɛm no ɛnyɛ adeɛ a ɔrepɛ ɛmu bi kyɛfa biara because deɛ nnuanom baa no mu bi reyɛ nti watwe ne ho afiri ho. Ɛna yɛn wɔfa Nyansapɔn wo kuo yi ara nso ɛna wotwe wo ho firi ho. Menim sɛ asɛm bi nti anaa abufuo deɛ ɛtumi ma woka kasa bi a ɛnni kwan sɛ woka anaasɛ woyɛ nnoɔma bi a ɛnsɛ mfata na mmom woapem akɔ w'anim asan akɔ w'akyi aba na woahunu sɛ no Wo papa na awo mmoɔ ɛne wo maame nyinaa na abrɛ ayɛ agyapadeɛ ne ɛkyɛ ama wo deɛ ɛnni kwan sɛ wotwe wo ho firi ho deɛ ɛne ɛyɛ ɛwɔ se yɛhwɛ ne ɛne abusua no nyinaa tena ase ne yɛde obiara kyɛfa ma no because sɛ yɛmia nkyɛni no anaasɛ hwɛsoni no agyae deɛ a ɛma at times ani brɛ ani brɛ bebree wɔ mmaa yɛfa enti mmerɛ nka yɛ brother Kofi Sarpong yɛɛ sɛ ɛfo yi kura wagyae a wɔde ma mo mmaa no nka wɔ sɛ mmaa mo frɛ oh wɔfrɛ ne ɛfrɛ yɛ nua bɛrima Yɛnsapɔw na ɔno nso mbra mbɛka ho bi na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so anaa yɛmfa mma kyerɛsofoɔ, hwɛsofoɔ a ɔbɛhwɛ afuo no so ama yɛn na ɛmfa asomdwoeɛ mbra. Na 3 years ni na mma abasia mo agye ataa mo ani ase a, ɛba saa a ɛntwa yie. Yɛbɛba ne yɛbɛhwɛ na yɛde yiedie ato yie. Mo bra a Yawsapɔn, wamma no ntɔkwa ne abusua manson biara. Ɔmpɛ sɛ ɔne ne nua mmaa bɛgyina ayiyiyi. Nti yɛbɛsrɛ Eno Ama, eh, Eno Ama Koroma ne Adum. Yɛba a, mom yɛmfa asomdwoeɛ nkyɛ agyapadeɛ no na ɛfa ɔdɔ mmra, na obi nim ɔkyena bi asɛm deɛ ɔbɛhwɛ mo. Na me ba yɛ brother Kofi Wusu nso case ne so a, ei, ɛma basia no mu bi nso no, ebinom kita adwen kɛseɛ paa wɔ wiase ne asɛe o. Wɔba basia a wotumi de w'adwen yusu wo nua bɛrima anaa bɛrima bi te sɛ yɛ obetumi ayɛ wo kunu. Ekɔtɔn land ma no. Land a wotɔn a wonni papers deɛ woyɛ dɛn kɔtɔn land? Adeɛ a wotɔn a wonim sɛ kwan da mu, yɛsi dan wɔ mu a ɛnyɛ yie no, eh, sista Akosua, woyɛ dɛn na wokɔ kɔtɔn? Na kyerɛ sɛ wowɔ yɛ w'adwene sɛ wo use w'adwene na wode agye ɛyɛ aberanteɛ yi yi sika adi, ɔfa Kofi Wusu sika adi. Sister Akosua, don't try. Kasa no a wo ne yɛ kasa no, manyɛ w'adwene sɛ woyɛ smart. Na woyɛ hurry up a, yɛne atia, yɛyɛ fast than you. Na wo se Monday wobɛba a, yɛbɔ mmɔden ara sɛ wobɛba. Wo nkasayɛ mu a yɛ interview wo no, asɛm a woka ne sɛ asase no koraa wotɔɔ no wɔ obi hɔ. Woatɔ asase wɔ obi hɔnom na wotɔn ama yɛ brother Kofi Wusu a, deɛn nti na na wonni pipɛs a wode bɛma noɔ? Na afei na wokɔgye ho pipɛs de akɔ akɔma no, ɛno nso a wogye ho sika foforɔ. Wopɛ sɛ ɔscam no anaasɛ ɔyɛ dɛn? Sɛnea na Apostle ka no, sika bɛn, asase bɛn ho papers na wakɔgye no? Because wo a wogyina so no, wose asase no ɛkwan da mu, wosi dan wɔ so a ɛnyɛ yie. Paper no a wose wasa akɔgye no, asase bɛn paper na wakɔgye a na wose wode rema no no? Maame wɔ yɛ study wɔ hɔ, wate? Yɛ study wɔ baabi a wowɔ no koraa na hwɛ sɛ wode n'asase bɛma no. Sɛ womfa asase no mma no na wonni asase biara nso da hɔnom a, hwɛ na hunu sɛ wode ne sika trenee bɛma no na ɔyɛ nuabɛma no nso de akɔbɔ ne bra. Na anka ɔkɔfaa asase no, ɔde sika bae sɛ ɔbɛtɔn asase no na anyɛ yie. Wopɛ sɛ ɔde ne yere gyaa no anaa? Wo kunu, watumi atɔ bi asi bi ama wo a, ka ɛne sɛ wo ne na wo scam mmarima no. Me deɛ menkaa sɛ wa scam no, but sɛdeɛ woka no sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, eh, asɛm a ɛnni danseɛ no, yɛtwa bi ho na yɛde ayɛ danseɛ. Monday no, wo nso wo ba, fa papers korɔ no bra na kɔkyerɛ yɛn asase korɔ no da no hyɛ ne nsam na mfa asomdwoeɛ mmra. Ɛnte saa deɛ a, yɛne wo mmienu yɛndi no pɛpɛɛpɛ wɔ ha sei. Ma no asi. Adɔfoɔ, M'adwen a mɛkyerɛ afa ɛyɛ second case no sɛ maame wɔne berɛ ɛndi ne yie koraa. Aberante a wadi paa de sika abrɛ wo, hwɛ sika kɛse a ɔde abrɛ wo, asase o, na ɔde abrɛ wo na wowie manso a aba ho, wasate koraa si dan wɔ so, na wakɔkɔtɔn asase ne dan no nyinaa, na kyerɛ sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ berɛ yi sika wɔ ɔgye na ɔno nso de ayɛ na na n'ayi bi, ɛɛ ɔgye yɛ sɛ ɔno nso de kɔ akɔyɛ ɛkɔ akɔyɛ adwuma bi. Na wɔtɔn asase de ama nnipa na owie ma nso aba wo a wonyɛ papers maa no. Wonyɛ hwee ma wɔsan gye papers ho sika. sɛ ɔkɔ akɔyɛ papers ama no sɛ na emu bia no ɔboa. Na woboa ɔbaa basia paa. Ɔmmoa sika no ano ɛ, sɛ nso asase no nso ɔde bɛma aberanteɛ no nso ɔmfa ma no. Anaasɛ yɛ sika no nso ɔde bɛma no nso ɔmfa ne sika tenenee sɛdeɛ yɛn nuabaa no kae no, ɔmfa ma aberanteɛ no. Na sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔntua sika no na ɔmfa asase no mma aberanteɛ no nso deɛ a, yɛ ɛ ɔ ɔ aberanteɛ ɔne no ndi no yie koraa. Ɔne no anni no yie. Nti ɛngyae sɛ da biara asase, asase, asase. Nti aso ɔno na ɔkɔtɔ asase na obi de yɛɛ no a, anka ɔbɛpene? Anka ɔbɛtena hɔ sɛ manso sɛ ɛmba ho anaa? Daabi, anka ɔmpene. Nti ɔmmɔ ne ho mmɔden sɛ ɔde yɛn nua bɛrima no ne sika anaasɛ asase no bɛkɔ akɔma no biribiara adedeɛ. Na first case no nso, ɛyɛ agyapadeɛ no wɔnkɔ nkɔkyɛm. Papa yi kasa nyinaa kyerɛ sɛ abere a wɔn papa tɔɛ no, ɛɛ wɔn abusuafoɔ no nyinaa amfa sika bi amma, nkwadaa no amfa sika bi amma sɛ wɔmfa nsi wɔn papa. Ɔno ara na ɛgyigyina mu ma ɔsie wɔn papa. Nti ɛnea ɛ ɛ sisi a koko aba abɛda hɔ deɛ ɛnea mopere. Mopere. Mopere wɔn sɛ sɛ nti. Ɛ? Ɛwom sɛ ɔtwee ne ho firii ho deɛ, na mmom no, twe a ɔtwee ne ho firii mɛte no ase, ɛsiane sɛ sɛ anka wantwe ne ho amfiri manso bi baa ho a, anka wɔn nso yɛde no bɛhyɛ mu. Yɛde no bɛhyɛ mu. Nti ɔtwee ne ho firi, ɔtwee ne ho firii ho sɛ ɔse wɔn kɔ akɔsi dan, wɔn de asase no sika, ɛɛ, koko no sika no kɔ akɔsi dan. Nti ma ɔtwee ne ho firii, nti ma ɔhwɛ sɛ ebi a ɛyɛ ampa sɛ wɔn de koko no sika no ɛresi dan ampa a, nso ɔhwɛ anim aa. Ɔnhuu dan biara nhuu sika biara anim deɛ na kyerɛ sɛ ɛrekye n'adwene nso nea ɛwɔ sɛ ɔmfa mmɛdan ɛyɛ program ɔmfa mmra afiri kɛseɛ so na wɔn mmɛka nti wɔn mmɔ wɔn ho mmɔden sɛ wɔn bɛkyɛ agyapadeɛ sɛ nso sika sika na wɔn anya no wɔn bɛyɛ akonta ɛma brɛ nso na aso nso nyɛ sɛ deɛ wei deɛ anhwɛ sɛ wei na kɔ akɔyɛ sika ntwetweɛ sɛnea aberanteɛ ani abere no wɔn yɛ ne saa ɛmfa ma aberanteɛ na bibia nkɔnkɔ dede Mede wo bɛsi a, me dea ne Queen Blings, wobɛtumi afrɛ me Blings, emu biara mɛgye so. Mesrɛ wo sɛ like, share, comment na subscribe nso mfa ma me na menya ahoɔden mfa more videos mfa mmerɛ wo. Makra wo.